Jema Ashafuna Akwaba Sunko Kaseba Dream TV so na Dream TV there amamre ene amane ena yede somo sebiegu sebienyato amamre ne amane bia ebe ti ahwefom awa santema mo hanom bia no yede somo na ene yabon kontine ababepiemu ewo santimemu eye krobia sante kotoko hene nempeso aso eye okomfo Anokye aha anom na Adum TV ene yabon kontine ababepiemu ene anopei na ene yeba hanoma na yenkuta na ebone eye kotoko hene ono ane brempo Hemaa na bohye Hemaa na ene sebiegu sebienyato eye niwra kotoko hene Yijumedie a wodie a wodi ato se for Anokye yensa no yare na Hemaa ene mpanimfo ne sebiegu ne nua nom a wombo ne chidom baye na Hemaa mprempemu no na bohye Hemaa eye krobia asante kotoko hene ne brempo Hemaa kase a wo asante mantamu eha enomo enanana wo na ehwe nana ahofama a ene wode baye ya sebiegu sebienyato kente papa na nana chese ati akonya so sebiegu sebienyato abenya ena apone ne tumi ne bi ene wode bi amano na sebiegu sebienyato se na Hemaa ababepiemu awo konfa Anokye ha no modia eye se Adum TV wo se yebon kontine na yeba ebepiemu ewo eha konfo Anokye aha no na Hemaa yeboni chidom na Hemaa afefedie a wodi beboa kotoko hene no yede eba behwe ebesom yahefo Kanabra, woman. Yegusua ewo apron mu ewo konfo Anokye hanomo na bohye Hemaa na bibu no one mpanimfo eba konfo Anokye donation no na nse mprempremu no obon kontine ababepiemu ewo eha say opanyini a wada konfo Anokye ano na mprempremu no ababepiemu overbet na nanom akwaba only the PR of the hospital, the director of the office.
And I also am premo. The boy for in a country. I know some premo, Master Hemaa, and an Anokye Koba, the system premo, and also Finland, or Finland as and before him. And me also make a say me Estapia, Hamburg, Germany, and Ambutu. And I cover the system promo so Asantima Europe board of directors on our chairman. Na no need the and saying the Jinama Yukru and I said Yukru in the same Jinama Santimayo into the Dicano. So we saw my dear and an opera and your bonnet. It is said for and so did you maybe. It's a young sweaty board chairman, Darwin, your power and your phobia, and so more so on that. Gonamona, yes, so you can sassy said there, and she beat me a so two for us. Now, the Dumedia would you know, and each home now, yes, and walk a cry beat me their water, and their water. And no teaching and the bar and Timon, now, open so Dumedia, said the song said the Yano, Modano. And I may be people area. Jamon, meeting here, come on. Naima, if it pleases you, no problem about some meetings in my head. Major man penny for in penny for no, Akoso. Yes, I am not penny for the crowd was about more. In a mission. Yeah, the Betuja, a bra is sim, na Yama, Mosom penny for one saka, na Jumedia, Nana say to open so, the more Atuano, not set, was some of them, Monso Mode Ashimokena, Nani Krakran. 10th November 2023, Santimura, the say the confronting is equal in fear to assume any affiwi. And yet, this is CBA Dimubia hospital. Your man said yes, so money in your scar and the year. No bar pro a behueno, says why you be and a soccer or care by you want no unique cell between Sansa Santimine. You can't eat the same cram, you pair war a santimem. I do go now in a walking cram, and so crime hospitals to be brave. Our more sharp from the Mano. A mark and craft for a moment in crano, or more anyhow, almost a bus of the hospital. You could be your rage, your 37, your police hospital, your Tamagina hospital, your Miss of Ghana Medical Center. Hospital is like a second say. But the same population, no Bashanti retina, a confronting one. The Impuano Chino regions, a dumino out of the 16 hour Ghana, or refer as 100 ever. Inti Dumedia is so confronting. A media as Suye, and so you know, be a man of Soya Senate when they saw from so to 9 Bahanum 10th November 2023, ever launch a special project. Or the Pesica, a free amount for no there be six conformity. If you are now be six Amri, I don't for the Briaba. You do a Dumano in your rear, so the crana, Senyama Domas and Namukoha, said the Mufra Buchin Evans, who said. Remember their portrait about Comasi. The son said, is he seeing Kakrana? Ya Peja Muama and there will be a Sibia, Yainsi saying, I won't say, it's a Saya, a prosocra, Abba. They say, Jay, NCR in Yacheswa, you made enough and Yashas in the first feast crown. A baby, first feast in the hospital in Casa is 70 years in it. Now, ne roof, a concrete, 70 years. Na cracks up them in so top and next week in so top crown on Costa and so first face near Yinama in social society from last year but Sunday in so more workers and make patients be I say about A block, A4, A5 and A3. I am a yard to not say you be in Mokoma. Into the Medina sentiment, right? The shares and you saw a year and we were say.
adwuma no Africa ne ahya ase e because wa ehia momoa na mamomre ye isan se de we ni se hospital ko form a this region you need alternative block na ye nke ye nyeska ke betima ye one block straight bibi ni pa kra ko hospital bi no o givi amaye eno na chese comfort ni kwa se etu na jeje ko so nu fi ho no a obi ani ho ye pe bebi kra yi nipa kakra ko na ke ho ada ho nya bebi anko ti na ye enu kakra no ti e beda mwase e begyina hospital no ne ayarfo e ba ha begya yarse ni nyina sese asantimemura e de ne sem tu ja se wo de kapre ba obegye wo de sem ba obegye na mo anti anda e bi mu de mu wa funchi de so busuafo wo ha mo hwe no ho na mo timi didi ntubo a ne mo ba be so dwumedi na sem tu e beda mwase na asre mo se e da se bi mra bi ko so ahwe mo ni sa fi bi ano te se be project na wi de ko so mo ni de bro maye na mo na ya so en ko so en na e nye e fa she asantimemura en nyam Hemaa. Me feel like and I'm sorry Europe. Me dan na no mo ano. And I'm sorry about Hemaa. Feel Asante for here. Na ya tip way 2018. Ye bota ya na say ye beche ya mamre. Ye yanka say ye besua na ye sua ni ye nya kire ye ma ene ye na. Na fe so ya pen puntu. Na dia ba something na titu e de be boa yura nti ye tise yura e di dwuma se ye no se sabi mu se be so ko ton kre ya bota e ba ko no se itu hana nti nko no ye mako edunso na ya kan se kakra bo e bi no mu de o mu de aba e bi no so de na ko na ne de ya ka kire ni nyina ene ye de be ka ho e wi a ye mse kire ma daro ma e kwa wo fa so mi hu yura ye dwo de e bai na yakoda ni nyina di akyɛ yura no yɛ de kɔ nti madaro masika nan de intumi to di ɛwɔ ha ne mu de yɛ brɛ mu nan na yɛ bɛka ho ase sɛ intumi nka ansa na ɛkɔ sɛ yura nti madaro na yɛ bae a ne nti to pa ɛno yɛ santoma yɛ Europe ni na sɛ biom so nyantumi fra ɛna yɛ ne kɛkɛ ne mu yɛ kyerɛ ya momre pa ama yɛ kyerɛ maso asua sɛ yɛpɛtɔ bi ɛma nso a yɛ di pa de ne nso so yɛ ya sante sɛ de yura kan de bi ha nti Hemaa na Hemaa so de odi ade wɔ ha tumfo bempɔn na so Europe kɔ odi mu apɛten pa na nanom a ɔmo bɔ yichi don na so bɔ yichi don kan so kasa ntoma Europe to ya bi e bɛkɔ bia no kan me kasa ne nesi kwan so se kɔ ba bɛ sen na ne kɔdi wani enne ye me yewe na Hemaa me gyina so no wasa da wase so bi nti pari fo ya so ya da wase ne pa pa ma ye we de ko ba de beto so no de be kan de wakan eno kure e kan Asantema Europe a eye nkuro be dunan a ekuo ne be du nso sanse kuro bi wo ho no ma minu e na e wo so eno ti na wo hu ne sa na omo di enimu no obia be ye na fam die obia de misika aba em se de twa to ene ye de be eye ekuo a aka na ye mfa maaye eye Hamburg Amsterdam ena Belgium ena Asantema Royals omunana omunfa omode maenti gina so se ansa na e bedan yesika ni botini ni nyina edi e akire yewura no o se wo mo maka akire ni nyina e ka bo mu ne ye last presentation ansa na yetime akani nyina bo mu am ehunu sika botini a ye de boa otumfo project ya ye nti ne mo hu ye wie a sika ye de ba ne na se yeni aya ka akire e kan nyina bo mu eye 5320 eko Ghana skemu aye 990,000 da city skadada se ye kuma se ni enzi ye kan skadada na eye almost 1 billion ena ye de beboa se ye fan so tumfo project ya yeso mu ye fa moa ye wie nim se eda ye nim se de ye ka se amfo na ekire ne nto aso no dwumadi a ene ye de ni ko hunu ne de ye hunu TV so no nim se ye da so tina mu se ye hia moa se de ye wuradi kan ka se ka presem po a de obi ansa be susu bia no onfa mra na ye nyina yinkamo na ye ntimi pagya na de ye wa eni Anokye hospital ntimi nim se asantefo a ene
Umbetie no mbehwe no. Omu nyinaa behu sɛ ampa dwumadie no nya baakofo yɛ nyinaa yɛ ka bomu a ana yɛbɛtumi ayɛ sɛnea yɛwura de ato yɛ ne mu. Nti ne baeɛ a yɛano di sɛm ano no sɛ asantema no yɛokuo baako so wɔ London. Mr. Last year muti yɛdin Progressive Chiefs and Queens wɔ London. Yɛde almost 600 million yɛde bɛ support to Anokye projects. Me na meyɛ president. Ɛna me san ka asantema Europe no ho. Ti me bɔ mmɔden asɛ baabi a metie biara no yɛbɛma asante sɛ mo hia yɛn. Ne yɛbɛbɔ asantema ho dawuro sɛnea ɛbɛyɛ a deɛ yɛyɛ bia yɛn nyinaa bɛtumi apagya. Ti ne yɛbaeɛ a no di sɛm ano. Ɛda mo ase. We are aiding kind of Major and Semfata, the Major Kura name na Yadamas or Anamompa, near Jim Palmania, if a Santimani Ghana mine, yen a Pumudin Hunsem. The son said, Munti Krumha, can you quite say a farm? Then someone said, Busia forward, BBC, a pijama. Was a team and Tamara, okomfo only baby. Okomfo and do the more for her, more share for one man, which in the Padua and not in one. And any fancy Pagu on the breeze, as any payer by, said nurse and a doctor need now no catch us a higher man, and found car. That is the dog catch us a corner day. To Confonoche, Ababa Becomote, son over pa in me, and Mintina, Kura, a day, the name dear, in the young son and young. Ghana for a while, but and the Ghana hand so be answered in Tinisi Confonoche. And the Nipa baby team, a buyer said, there's a baby I'm free, moon say, or my teacher away in Yina buying one so. Uncle near Coco, and so on your way at the support. And even the issue of Ghana hand. And it's a idea, Kuru dear in my ear, a bear and just a dear Ama Nipa baby, I'm among some who say. Say the baby behind the diamond. The uncle see so many a year. A yama I am. Tina project, the tagline they say, yeah, dear. The bay. It is for us and by us. Nana de see first of all, said, Communia Yanka, the Bianca Juada, Anka, Oma Baba to the Elhon. A woman said, to say, I know Cassay dear. Menshia me at your say, young chin so cacra. In fact, baby, you tell I'm a tear and send out making commodity over. It is also to a dinner, cocoa champagne for. To be sent to train so cacra. Now, on my date for Yaya Juma, Yaboka, who I own my bar for Febi or Macora, no much, but obviously on one thing on Cacra. I don't know. The Bocom Sukakra will communicate a new date in the near future. Tiada was Ghana for one man on it. And they Ghana for one year, sharing saying, in bear or pit any cacra will be at 100 cities crana, disability a day, aquarium. Ghana for Finland, Ghana for Anton, Ghana for Germany, wherever. Say, when you now come over, because we'll be able to 10 euro. It makes me aquarium. The Modia Bano, a sumbo, a sum, a soy and Nemo, Oliver asked for more. Be a or didn't nearby bishop projects in Bian or Babak, no one a sham. It means his car would tear you. It's up. What did I day? Account. Hear me, they say you are willing and ready to go and see the project for yourself. And then when you go back and report it, and so people will know that there is something mighty happening in the transformation of our healthcare. And they see, I think, also in Sham, Doctor Swashman. From Rochimemo, so good on it. How
Hamburg, it's Nana Basua, one in Hemaa, Anabra, and Hamburg, I got sentiment in here. Hemaa, Adaroma, and the among 1,300 and was 1,300 euros. But so on also we are no making a second for one in another message. Almost when money has antimatter the second also Holland among the only 1,620 euros. Also now on the everywhere. And Antio, I mean now Hemaa, and Ajua Adoma every year. When they were in a budget, Antio addition almost 1,000 euros in a buy. This seed of royals. When you want to transfer their back, also the Amoka woman 1,400. Let me not watch him by from my church. So many is the 4 years and now that woman. We can in a woman 5,320 euros. When Nana Usua, in University, up in Yamadi, Massive Shanima, Vigina, a Santimai Europe. Ekua, the woman Hamburg, a sentiment crew, any visit of royals, Belgium, Antwerp, traditional council, and Amsterdam, traditional council. We name represent scheme on civil media, Mudio, Confanochi, Edimon, the Duina, Emma Samofa, and so. Now you mean, it is said for a baby. Na jibu so ebomo kai se na pramo aye Bohyen Hemaa aye krobia asante kotoko hene ne brempon Hemaa kase a wo asante mantamu woni wonuanom a won free amanone ebaaye a won baaye de won foto ebeto krobia asante kotoko hene ne jumedi a wodi no wo asante mantamu aye okomfo Anokye ayare sabia no ena sewe bu sabia nya do kotoko hene ono ane brempon Hemaa na Bohyen Hemaa ene ne mpanimfo bon continent barbecue mu ewo ha na say a true katafa was a na Hemaa no call rounds kokoshe jumadi no kotoko hene ye no and the old one anyway. And I
some okay window, no, because it's green. I have some more plan. I'm painting. I'm painting. Why is it not so say? So I was reading a position and said, "These are pipes in the house." And you can say, "See it here, no." So I said, "Patient from what I said, if you can grow over time here, you can do that in the kitchen." You did another kitchen, huh? I said, "Yeah, offices never has seen me. There to be a nurse's room. As you see, offices are being full of my first house and it's also a donation for who house and cows. And there are 5 boxes a month. It's now different colors. I did about my children. I say, I said, I'm here with cable. I watch him and they are so big. I see. Before I'm not sure that all that's always open. Yes, I'm going to say, we say that if it's yes, I'll pay a question. You're so I said, I can say about the fancy. But the same. It would be a difference. Already know. Make up from. Already now, and I open is library. Please, we want to distract you for a moment. Open is saying that air conditioning or any fire detectors, any fire alarms. The library. Library for tourists and it is a research. Internet access, full internet access. Oh, yeah, Wi-Fi and everything that you can easily have access to the internet. All right, then happy to your van is here. Say Kotokohene Sabi the project away no Auguso or no SEC no Asantamine Ghana for a year donate say and a tear. We are in the bathroom. Very important. It signifies the nest, so it's a nest score. Now, the opportunity to know washrooms, what's the way the washrooms when you still come on, let's see. So, Hannah, or it should be a two-way to signify the name that I have an issue here. I think the way through W system for steel systems. And we are no, yes.
so in a casement be a check one. Na Krobia Sante Kotoko Hene Yewo 246 to be in Sanwa Juma our ye no renovate na or renovate ye no and ye church the moon. Na Kotoko Hene Jumati our do Ghana as Santa Memo or renovate ye no sing aha kitchen emia na sisi omo aduane no renovator ye renovate ye no na ye twa kire mu Kotoko Hene Asantama Yura Krobia Asante Kotoko Hene Yura 246 to review udumedi a wadi ye Life we may move down also stop life then at least one still as space for during the day to eliminate the area by doctors no be no more initially no only the same but this year direct we are direct we are dependent we are wow. Krobia Sante Kotoko Hene ni dwumadie a wadie ewo Asante Memu no aha chen abrochire aha chen abrochire ye gina adin TV so abobi anka yese aha Kotoko Hene ni dwumadie a wadie no chen abrochire jinsem no obi anfa nani emra mehwe bi anase emwa a wo so omde boa Kotoko Hene ema no etimi ye dwumadie no eni na sese no na Krobia Sante Kotoko Hene Yura 246 say tutu nyamekase o say nyamekase de waya magana no na ye twa echemu na epepe mu no obi bekase eje na Kotoko Hene ye onfa anani emehwe na Yura Bohyen His Majesty the Royal His Majesty 244 was saying to Krobia Sante Kotoko Hene Ghana, the King of Ghana. Every floor is going to have a word of honor. So for distinguished notice, as much as we appreciate every donation, Primus Enterprise will also no, that's what I'm crying now. It's not about what I'm crying. The wall of honor. Na project Kotoko Hene aya But what's you saying I was
asanteman Antio Chidom Hemaa and then Primo no so abeka nana nchen awo ha abeka nansa na one nana edin kita ho no so aboboda na Chidom abuchi fo a won bae na yehe nana Chidom ba pani ne ho a na utimi hu se yim a wo ye so bia omuguso a wo mo fixe niema omo ye niema empa ne niema nyina ewa ha fe we kotokohene krobia santi kotokohene ne insanu nyuma a wo ye ma asanteman ene Ghana man nyina na yetwa ekire no se yin hili konfo Anokye no When you're temporary, the cooling system is a system that can pay the electricity bill. That means that the whole hospital is fully air conditioned. But because of cost, when we are able to, all the systems are up there. But the cooling system will bring in the fresh air, take out the bad smell. It's also the same as the extraction system. Yebegina asanteman anam na yegina asanteman de hye wa mono ne anam ne yegina ayafo a aba ha ene won ye beba ha anam adamwase edika na pese woda wo ho adi maye edi enim se wone nana wusua empremo asipuma konwa ho ade kuma se bo san Hemaa wada ma odibre foforo be na saka ho oh ye kan nana wusua empremo asipim akonwa ho ade kuma se bo san Hemaa ono an ye president of Progressive Chiefs and Queens I London UK and was I Progressive Queen Mothers in Kumasi to me say president enti se obusami na Ohima na what the dom wani ma baha mama be ye konfa no chia doye said ye kotokohene eye no mani so na mudi bi nso tu ma beboa ye hwe konfa no chia e ma dabre ye mienu ba bi e ma a o ma wo eda ene ba bi e ma yarefo beda wo ye himan na wo te die duru su asembe na beka kire wo nuanu ma Hemaa fa konfa no chi ensi eni mumua ho didi kan no mechia wo na mechia wo ne watifu nyina se de medical bo medin no obemu ase kire yiwura na se tu abibi opun so kurura wonna ni suade hunu enti ene ye wa ha na mechia me amade nyina na kwadu yi adom a wotoso me nsa santimewura somchia na mechia santima Hemaa fo nyina ne ehemfo ewie de muhunye a enye bone empanifo se bone kra ni hu asemka na nso twedi ampo nyankopon basa yi adom a oyi na se tutu abebio opem so de ma asanteman onu ti ne muhu ye wa ha se muhu ye a e asanteman Europe enu ti ne awie ya ba be pie mu okomfa Anokye otumfo se emfie suni a komfa Anokye hospital ye si ye nye nsiesie bia ma ne da na ene animsie urade se oye ose ade yo ampa o kan se komfa Anokye
onu mu oba wiase kura wanyale da na ye den na de de ne to no obeyare oji si ne ho so se obehwe am ye sisi Anokye ende se mu pejam oni we Anokye a aha ye se abruchire nti se mu hu yenya na enu nti ne aba na me kwhye obusa me no na bi gina so aka se ye ya hemafo ye ma ne ma so de mu nim se ade papa bia no ye ne de ma ye na ye de sie enu nti nananom ahemafo nananom ma mo nsem obie de me di mani abehunu no e kire se asanteman ye hiamwa ye nyina ye hiamwa esa se se hwe dwumadi a ye wurade asi nani so a odie ya sebi mpreduasa enye emema tisiru kura mu sawa ha so hwe mu a ema pa ne ye ne a ye wo chefa wo dwumadi a wodie mu enti ahemafo ekuoku ahodo a pege ni mu wasanteman mu ene se ohwe yi ase ne parties ase a eku ahodo bebre na pege ni mu ya na efe esanse nkabo mu die obi ehia na se ya kan ho abomu ne de bibi titiri wasi ani so se bi nya ye nko a ne party ye ma ye hu se ne ye wura apege dwumadi kesiesi asi ne na so se wo didi abo asanteman na asanteman Europe ahim adehye emma ewo asanteman ewiase baabia tutu ye botom se ye beboa ma asanteman akoso no minim se sika dodo no kura krom ha ne gina se ye ka se sika ye Ghana ha ne sika wo enya abrochire ti ye besire mo mpanyifo amode de kuku ano mo mani nyina hia mo se ye asanteman wonsom ani nipa se ye Anokye a ye nyina ma ya sede se ye de hu tsububi na ye boa e ma Anokye ye krabehwe ene me ba ye kakra kura ye wura de ya bedru no chese me hu kura adwiri me se obehwe ha no abrochire ba bi wunhunu saa empa wenum bi ewo ho eno chese ye wura wo ye wo se ade ya wo kan wo je se o board de rusa asanteman mun sori waka na ye nyina nsom ni mpagya nim se ekurekure mu na ye nwie ye die ye wasudie kese se obi a beboa ama asanteman ye hospital ye chi no etimi asa afa ne ntoma befa beda wase Finland for asante for him good and Europe so ka bo mo no me na me ye o board chairman and nananom nyina so na sa da o mo no Santehene na nanom a ewo ho atu amboa beka na ahema ho ama ne mo de mani abehwe Anokye abeye akyea me adoye fa sa adwumadi mu asem be ne di kan wo beka kire wo nuanom abra wo de wani kwohwe ase ho tete ho de na wana enye esoro ha de a asai akotokohene etumesiesi wo de wani behu ye na danse be na obedi afa ho yo opanyi edi kan no se me bae ye me behu ye na nka me sika enka ho a ene wie ya nke be ya me ya pa se ade ama behu na ha no ye wura na da roma ibon dia pia wa ma Anokye ayakono na ma santeman so apija ye da na se enti mesre me nuanom ayaka nyina ya tua bidie nso ye wura se ye de sidi ba obeji ade cha obesaji ene ye de ba no waje o sa hwe ne bi esa de beba omo mo ntimi fa bi ma ye no enka echi se de mdi kan no o sika nka ho ne ewi a ebe wo ya pa nti mesre se obia fa nto na koma so se wenye bi kura wo de fa hye wadwum se bosome wo de 10 euros ebeto ho ama sa adwumadi we nti afini nyina betwem 100 euros nti yenye wo ho nyina obia de 100 kra ba se ne betimi de abebo adwumadi nti mesre menu ano ahemanom ene ahemfo ame no nyina eso nya santeman nyina enkechi de ye behu no ase ho awe ho nyemu ba bi yetie ama anigye aba nti mesre o ma nyina yenka yewura no na adwumadi no enwe pe ne dase abusuafo yare da ho no emu ade so akese ye mu ade hye amowa abruchiri minua wa abruchiri mi ba wa abruchiri oyare yemfa sika mra yemfa aduro mra health insurance nkoba ene ade afutuo be na ade be ma wunuanom Ghanafo a ebrasi wo mu yie santefo a omo wa ama no ne a wo mu nimu kuo nimu bi e de no mo nso nyemfa meboa opanye medase esi yenso menso ene ni kwa yewura otono safre obia wan friend na santeman ko obi bia enti mesre so we santini so nya santini Anokye ni sisi di ono ehwe yen ama yenya yaresa na ene so yare ene yeso ya behwe obia enti mesre ye ya da Europe ano no
yɛ Jessica yɛnhwɛ Europe for no nko a na mmom yɛnhwɛ obi o Ghana ni aho obi yɛ mo da wo nti obi na obi aso fa kakra bra na yɛ konfanochi yama abusuafo no nyina ɛso na mesre nyɛ sika no wanyama na boro so na wodi biba kakra wudie no na wuduru ha ɔnhwɛ ayarefo obɛkyɛ obi asika sɛ de omu si da hɔ no ana rebo ne mo yɛduru ba bi a yɛwura ma hɔ ayɛ fɛ no so duru na awrakyekyere kakra aba yɛyɛ wo Ghana ha nyina no kakra wobɛnya bia no so betumi de abɛboa eduru me sɛ boss bi so donation yi uduru hɔ na kakra to nkra ɛyi nhyira me de mɛka masaka bio sɛ me sika nka ho na we ade we anka bɛyɛ me ya na ma bi hu we no so me ko bɔ ho da wo kakra me sima sa de bɛbɔ bia mɛka Europe mo bɛ sa de aba yɛ da sefa ko wɔ agyapadeɛ ne ahodi a obetumi de aboa asɛm bɛ na abɛka kyerɛ saa ɔmanfo no yo medical abomidi your friend Ernest Apiak Hamburg Germany na Nibutu me secretary ewo Asanteman Hamburg ko na Asanteman Executive Council Europe the financial secretary nti yedi dwumadi ahodo sikasɛm ho nti edu sikasɛm ho kontabuo dia ya na ene ho da uba ya na manage ho no kwasɛm sɛ bie son sɛ bie nyaado de owo agapade no sɛ tibia owo nakade a yesika nti entimi nkonkoba sɛ owo agapade na woni sika de me kyerɛ yɛ enuoma akadeɛ te sɛ computers ni adeɛ empa yɛ da so obi wɔ adwuma mu a sɛ bie buru saa nneɛma ni nyina wɔ mu aburo kyerɛ baabi ebi gu obetumi de abɛboa we de board chairman ni eni na nampra mu ni saa na mo no yɛ di kan kora tu bi Asantuma Europe enya ade a yɛbu yɛ ni egu so mre bi abɛsene kodwumadie bi a yɛdi yɛ da yɛ ku na di wɔ Amsterdam Holland yɛde saa dwumadie no ɛbae nti yɛde bɛboa pa computers de break school ɛnempa nti COVID time no mu hura no yɛ resist ɛtotɔ PPEs no mu ɛde ɛbɛyɛ mmoa bebree nti saa dwumadie deɛ Asantuma Europe yɛtutu ho anamo na mmom sɛdeɛ wokan ya sɛdeɛ mebɔ chairman kan yɛbɛkɔ so abɔ ho dawuro na saafo no a wɔn betumi aboa mmerɛ a wɔn ntumi mfa sika ma yɛhu sɛ konfanochi hia saa nneɛma no mpa ne adeɛ nyinaa yɛbɛtutu ho anamo na mmerɛ sem no yɛde abɛdan konfanochi na wɔn dwumadi a wɔn yɛ sɛdeɛ me nuanom adi kan me Hemaa ne me hina kan ɛyɛ ni so kɛkɛ ɛyɛ ni so ma ho ho a nyame anim sɛ manfo mani a mehu a ka meto ayese kuru bi a wonim so na de wadwene bubu but mbe hu ye ne de na hu sɛ ampa dwumadi kɔ so ma yɛ de ahyɛ o monsa so o ma yɛ ade ba ɛne yɛ da mase bebre na na kokuya so na me yɛ anti Asanteman Chidom Hemaa okay wadama wo yɛ ababaawa a wo yɛ santeni yɛwura se yɛnye asantesɛm asantefo mabaawa a mo wa ama no ne ususu sɛ deɛ na mo betumi ayɛ de aboa konfanochi ana deɛ no mo nyɛ emma konfanochi mfa ne ntima pemfra yo we de ohene me da wa no ase nso de metimi aka kyerɛ special youth ne sɛ o ma yɛ nyinaa yɛ baako na ntimi emɛbo fie sɛ ne bɛyɛ a because youth no bebrebe suro sɛ on bɛbɛ fie because ɔmo nim sɛ ɔmo bɛyale a ahwe a na ɔmantimi enya emoa ɔmuhia ntimi de metimi aka kyerɛ youth fo ne nyinaa sɛ de na Hemaa mfɛ no kan ne yɛ kyerɛ ma kan yɛ de gusu a yɛyɛ ba youth fo no so no ɔmo so nka mom na yɛ nyinaa nyɛ baako na yɛntimi mbra yɛntimi mɛboa sɛ ne bɛyɛ ɔmo bɛ fie a ɔmo so behu sɛ ɔmo wokura ɔmo ba so okay ɛne yɛ da ase aha na ne